Mema obi biako aba de ba Emergency Ghana TV so. Ebusua, ɛnɛ story a yɛn nsa ka wɔ ha sei ne deɛ, oh, ebusua, ɛyɛ awerɛhosɛm o. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Akoa bi ne ne nana abɛtena fidie mu ha sei. Na nsu a maame no nsu no, ebusua, esu a maame no su no sɛ ne ba, ne nana na yareɛ bi aba akwadaa no so. Maame no sɛ ɔdwe ho koraa a ɔnte aseɛ. Ɛno nti no, yɛmmoa no. Nti abusuafoɔ yɛnsɛe mmerɛ no, yɛnkɔ na yɛnkɔtie mu nsɛm mmra. Na asɛm wei deɛ, sɛ wohwɛ video wei abusua, wobɛsu, wobɛte nisuo. Nti yɛnsɛe mmerɛ no, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no mmra. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wode wo comment nso aba comment section no ase. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no mmra. Ɛhe na ofiri baeɛ? Asuo tia no. Ɔbaa ne kɔntɔnkorɔ, solo. Kwaa! Ɔda yi kɔ. Ɔnsɔ ne mic no ma no. Ante ɛte sɛn? Maa no so maa me. Na sɛdeɛ ɔkasa no deɛ obiara nte. Mepaakyɛ ɔba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible yɛwɔ Quran. Abibifoɔ kosua kasa prɛko hyena po ne bodua korɔ so kɔ he asɔre? Roman. Awurade asomdwe nka wo. Fa to nsa nifa to Bible no so. Bɔ wo din. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Agress Kumi. Nsa da Bible yi so. Nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ante asɛm bɛn na ade aba? Asɛm a mede baeɛ nyinaa ne sɛ, me nana yi, na ɔkɔ sukuu ɛna ahotutuo. Yadeɛ ahotutuo. Ahotutuo. Na wo so nana ne maame wɛ? Ne maame awo ketekete. Nti yɛhwɛɛ no sɛ ɛba a, na gye yɛde no kɔ dɔkta ne kyerɛ sɛ yɛama no nnuro a na ne ho atɔ no saa maa no wie sukuu. Ɔsan kɔ SS na ɔno nso ɔwieeɛ. Nti ɔkɔ ɔwie baeɛ no ɛna ɔresi nneɛma. Ɔte hɔ resi nneɛma nti ɔpagyaa nneɛma no sei no ne sisi no gyee ne twi. Nti deɛ nim sɛ bi a sɛbe ɔnyɛ ayi biara nti ne yɛtotɔtɔ nnuro ma no ara ɔwɔ hɔ a ne kyerɛ sɛ atɔ no kakra. Sɛ ɔwɔ hɔ so a na asane ayɛ dendene. Nti ɔduru baabi no ne nkaa sɛ ɔte saa deɛ a mede no kɔ dɔkta ne bakɔtwa no foto ahwɛ. Nti yɛkɔtwaa foto no bɛ ne sisi no kasɛɛ no a ɔwɔ no ha ne ha no ahotutuo no nti ama no awe. Nti ɛhwɛ no firi baabi a ɔwɔ no nti ɔntumi nsi anim. Nti gye sɛ yɛde no kɔ Dua Nkwanta ne yɛde no kɔeɛ. Nti yɛde no kɔeɛ nso hɔ bɛhwɛ yɛ bosome mmiɛnsa sɛ biribiara yɛmfa yɛn ho mmɛkyerɛ. Nti yɛyɛɛ saa ara afei bosome mmiɛnsa no duruiɛ no yɛkɔɔ bio no dɔkta no deɛ ɔntumi ɔntumi nhwɛ akwadaa no nti yɛmfa no nkɔ. Nti kyerɛ sɛ yɛmaa no so na yɛsan de no kɔɔ Wankyi. Nti yɛkɔduruu Wankyi no ɔno nso bɛkɔtwaa foto no na ɛhɔ dɔkta nso kyerɛɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ. Sika a ɔbɛgye no me me deɛ mpo menhuu bi da. Na ne papa wei? Ne papa deɛ bɛnyinsɛn akwadaa wei sɛ abɛwo no manhu ne papa bio. Adɛn? Atɔ saa bere. Mennim baabi ɔwɔ. Manhu no atɔ saa bere. Nti me ara ne me kunu no yɛhwɛ akwadaa no bɛrima no so ɔno nso gyaa mu. Na ɛyi na ɔnante no moanyɛ video ɛyi biara moantwa no? Ɔma atiefoɔ ha. Yɛtwaeɛ. Sei na ɔnante o abusuafoɔ. Na ɔwɔ mfie sɛn? 20. 20 years. Ei, ee wiase ni. Eti ɔyɛ esei no nso ahotutuo no da so ba. Sese deɛ ɛmma. Bronsam no dwerga ne edwonkolaadze ne wieɛ no, ɔde ɛno no ahome. Ehei, abrampa. Wohwɛ mu a, ɛma sɛ ɔwɔ hɔ a ɔntumi nna. Ante, ma ɔno ara mmɛtena ase na ɔnkasa. Aberanteɛ, tena ase. Kafra, ae, yɛ bɔkɔɔ. Ɛyɛ asɛm o, akɔdaa abaamuwa a wɔkɔwɔ botaeɛ ne se kɔntrɔ de ne ho aka wira dwane abɛtɔ ne nana so. Romafoɔ, monkeka mo ho ɛ. Fada, sɛ bɛwie no, monsɔre mɛboa yɛn ɛ. Ɛte sɛn? Ɔtwe Nyame adom. Wo nso kɔ Roman, oh. Woyɛ man servant. Yee, yɛ papa asefua mo nsɔle yɛ. Honorable, na mo de hye aba o. Yee, ahokyerɛ ɛde nipa bɛduru akyire awura. Ah! Abrampa ma maame no ntena ho tena. Ah! Ah, wobɛtena ha, bɛtena, bɛtena ha. Yee, Ghanafoɔ mo ayɛ. Ah, Awurade. Brɔnkyɛ mpem ladies, Amsterdam, mo mɛboa yɛ neɛ. Bonomare, ho de hyie nie o. Nkeka ho ho. Sista ka akyire nom nyinaa ho nsɔre. Ah, awo. Ne krakye ni o. Ti yɛ sɛ wo nana yi ara ne akwadaa a wɔkɔ sukuu. Ɛni da so ani o. Ah, awurade. Ɛni da so ani. Ɔyɛ abɛyɛ dɔkta po. Yee, ma se di. Ah, awurade hu mi mɔbɔ ware. Hɛ, ate abɛgye kɔte tissue brɛ me. Na ti brɛ maame. Ti kɛseɛ ti. Yee. Maame ne ɔkɔ sukuu ne waduru sɛ ɛde asɛm na akora so ne ho wo so ɛde ayi ɛte kɛse so di a wobɛtwa nipa so adwuma no yɛ ndɛ kyɛ na akatua. Maame, na ɔkɔ sukuu no ɔgyina sɛn? Wogyina sɛn? 2024 ni mi wie SHS. Wawie SHS? Ah! Woyi kama. Science no na wɔhwɛ. Woyɛ science student. 2024 nti kanyɛ yareɛ a yɛaka saa bere wɔ sukuu mu o. Kɔ ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ level 200. Ei, mmarima bi bɔ bra o. Watwe wo bɛrima bɛkyi ne obi ba kɔ wo. Wadwane na koraa na bɛda ne nana so. Enti mokɔɔ wankyi no, yɛfrɛ sɛ Kwasi. Kennedy. Kennedy. Mokɔɔ wankyi no, dɔkta ne sɛ ɔmbɛgye sɛn? So 1.3 billion. 1.3 billion. 130 Ghana cedis. Ei! Ewiase mo mmerɛ mu ɛ. Ama maame. Awogye. Yee. Kennedy. Eh, problem yi baeɛ ɔhaw bɛn na ɛde abrɛ wo? Ɛbaeɛ no na wawie sukuu. Eh, me wie school na na. Lucky koraa o. Me wie school no me baa fie no me yɛ washing no me sɔre na me toe nti na me nim sɛ ebi a. Ɛyɛ normal. Ɛno yɛ normal nti me pepɛ aduro bi anom nti ade no asɛ ɛwɔ hɔ a na ɛyɛ me ya me da me ntumi nna. Ah! Nti me na me kunkun kyerɛ me nana sɛ ade no ɛha me na ɔse saa adeɛ a me nkotwa x-ray nti me kotwa yɛ na ɛyɛ ɛstarte na ɛyɛ benkum no. na ɛyɛ me ya. Nti ɛdidi mu ara sɛ me me use me togo wei no so no na ɛbɛ affect wei no ka ho a ɛka a na mmienu nyinaa bom asese dɛ mentumi nsɔre ntene me mu gye sɛ ebia mekita poma ne makuntunu mu. Yee! Doctor esi agyiri ba mo nsɔle wei deɛ ɛka no so nso mo mmoa yɛn. Ei! Ghana sikafoɔ mo mmoa yɛn yɛ. Ei, na adɛn na sɛbisɛbi ahiafoɔ nko ara ɛna nsɛm kyɛ yi, nsɛm kyɛ yi bɛyɛ soɔ yi. Na ɛbaa saa nante, the way a moyɛ committed Catholic yi, moabɔ mo asɔre no amaneɛ, asɔre no mode ato wɔn anim. Romanfoɔ deɛ nka wɔn yɛ ade. Mfiti aseɛ no ndii kan bɔɔ baba aneɛ ne bɛkyerɛ sɛ nka yɛnsan nkɔ dɔkta no hɔ ne nka bɛma yɛ ayie no. Na sɛdeɛ bɛbɛsi kaa no no, nyɛ adeɛ a ɛm sɛ bɛbɛyɛ no saa, bɛyɛ yɛmpɛ bi mmra. Doctor ne sɛ mompɛ bi mmra na nka wɔn nstate te sɛ ayi deɛ ɔyɛ ayi ɛyi dangbe deɛ no. Nti yɛde kɔɔ Kofi wo nana sɛ hena mo kɔɛ? Assembly ɛwɔ ayi Dɔmaa side. Dɔmaa assembly. Ɛyɛ ɔmo maa yɛ report ne bibi. Ayi ɔdeɛ da bɛɛ da. Yee! Eti sɛ deɛ nka wankyi na wɔn bɛyɛ operation no. Ah, wɔn wɔ doctors a wɔn hwɛ nkasɛɛ mu wɔ hɔ. Eti ka doctor no sɛ yɛnya bi ba a. Kofi, mema wo kwan kasa kyerɛ wiase nyinaa, ka w'asɛm kyerɛ wɔn sɛ wosrɛ wɔn mɛboa wo. Why? Na woyɛ science student, wonim adeɛ, wopɛ sɛ wokɔ sukuu. Ma wo ne so. Pakyɛw, nea meka kyerɛ amansan ne sɛ, mesrɛ mo, mommoa me na mintumi nsɔre ngyina me nan so, na m'anisoadehu a ɛda m'ani so no besi me pi. Ɛdeɛn na wopɛ sɛ na woyɛ? Pakyɛw, na anka mepɛ sɛ meyɛ medical doctor. Woyɛ medical doctor. Nti wo papa no nso wonyii wontee ne ho wohu wontee ne nka koraa. Nti wonim no. Kasa den kasa den. Wonim wo papa no. Na nana awo ne papa no abusuafoɔ wɔn ni asuo tia no hɔ. Bɛbɛ wɔ ayi Nkran Nkwanta side hɔ. Ɛna wɔn nyinaa yi ani. Saa pɛpɛɛpɛ. So kakra yɛ yie a. Oh. Ɛyɛ awurade kyɛ sɛ abrampa biribi sɛ yɛ ama me ho yera me sɛ nka mewɔ bi a mewɔ kama kama ah baako pɛ wɔ me fie krakye ni baako pɛ awo ɔno nso anya bi nya no wɔ me fie. Abusuafoɔ, moyɛ bi daa ma yɛn. Moyɛ no daa ma yɛn. Mommoa yɛn. Wai? Na akɔdaa yi ntumi nsɔre nnyina. Kora ntumi nsɔre nnyina. Na ahomete. Akora abaamuwa bɛtumi akuta poma sei. Ɔbɛyɛ dɛ koraa awale awo. Akɔsi da bɛn? Ah! Anɔpa yi ahomakye na wɔn si mfrasuo tia no dɔm brekum akyi o ɛna wɔn atotɔ mu aba yi o aw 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 kande mo ntaage dɔkta esi ma yɛn yɛ mo ntaage ne ma yɛ wae kande di buro nya wie yɛ asɛm aho keka wɔ fam wo ne nua September tutu ne ko. Monsɔre mmɛboa mo nua ketewa yi, wate? Na Awurade bɛhyira mo o, ɔmma mo berɛ nyɛ kwa da. Ɔmma mo berɛ nyɛ kwa. Monkeka mo ho na mommɛboa yɛ ba yi ma yɛn. Ka me wɔ bi a, ka wei nka me da nka ma me mɛha me ho koraa mɛteatea mu wɔ ha. Ka wei deɛ, Awurade to yɛn nsam o. Mensah Champong, ka kakra na yɛnhwɛ. Line na yɛde bɛgye sika no, momfa mɛto so na Mensah Champong wie a aka ayɛ. So wahu? Nti my lady, yɛbɛsrɛ wɔn mu a wɔn ɛretie ne wɔn hwɛ, mommɛboa yɛn. Na ɛsɛ deɛ mu ayɛ den. Wowɔ me ara me personal number no nso a, wobɛtumi ɛne no wobɛtumi afrɛ na wasɛnde. Saa. Number no na ɛda so 0541 126 626. Edin a ɛwɔ so yɛ deɛ? Adu Gyamfi Johnson. 0541 126 626. Pamokyɛ wo a number no na ɛda soɔ no, mommoa yɛn. Na wo a wɔ me ara me line so a wopɛ sɛ wode fa me line so nso, ɛno nso wobɛtumi de afa hɔ. Na yɛn nyinaa yɛmmoa. Yɛnya mu half koraa na nka ɔkɔ starte a, nkakrakra na yɛmpɛ deɛ ɛbɛka no. Na sei deɛ ano ɔdene. Ano ɔden. Ano ɔdene. Awo, mema wo kwan atwa toɔ na wakasa na afei yɛagya mo kwan na yɛahwɛ firi kyena ɛkɔ no deɛ ɛbɛba biara yɛbɛfrɛ mo. Wai yɛde program no saa na yɛyɛ no yɛyɛ no sei no yɛbɛsɔre no na afei aboafoɔ no bɛfrɛfrɛ nti mempɛ sɛ mo kwan no wa nti ka w'asɛm ɛtwa toɔ na yɛnya mo kwan na monkɔ nti deɛ ɛbɛfiri kyena ɛkɔ no deɛ ɛbɛba biara no yɛbɛfrɛ mo. Hi BJ, mate sɛ woyɛ nyame nhyira obi asɛn ne bi aba anaa? Mommoa me, mommoa me. Ma me nana yi ɔmmɛyɛ krakye ni ma me. Mesrɛ wo bebree. Nyankopɔn nka biara koma. Nananom Bonomare yɛsrɛ mo ne srɛ mo mo nyinaa ho nkeka ho ho Bonomare bono adehyeɛ a moyɛ akwantuo mu mowɔ aburokyire sista kaakyire nom nyinaa mowɔ Germany. Ho nyinaa ho mmɛboa yɛ bi ware. Na yɛ dehyeɛ yi yɛntumi ma n'abrabɔ nsɛe. Yɛsrɛ mo nɛ, brɔnkyɛ mpem ladies foɔ a mo ya Amsterdam, Sister Akua Patricia ɔne Mister Francis ho nyinaa ho nsɔre bi na ho mmoa yɛn. Asɛm ne aba yi o. Yɛnya sika yi mu half koraa de kɔ ma doctor he na ɔstarte operation he a, yɛnim sɛ Awurade adaworoma, kakrakra yɛn nyinaa yɛbɛboa ma yɛatua ama akɔdaa yi watumi asɔre akɔ ne sukuu. Na sɛ akɔdaa 20 years paa bɛkuta poma n'abrabɔ mu sei deɛ, wɔɔdene. Wɔɔdene paa. Abrampa wawie. Na ayɛ awerɛhosɛm. Nti wokaa na waka sɛ adesrɛ no ara na yɛbɛsrɛ wɔn a ɛtie yɛ no sɛ wɔn mmra mmɛboa aberanteɛ yi. Number no yɛ 0541 126 626. Obi biara a ɛka wakoma sɛ akɔda yi asɛm a ɛmɔbɔ ne papa nyem ne maame a ɔgyee se hane Wansi de ne hɔ ho bio. kawira yɛnhu no bio ne nana yi ara ne atete ne kakra mu ara de ahwɛ akɔda yi Nyame nso adaworoma akɔda yi wɔ wɔ tire ɔyɛ science student wawie school 2024 kanyɛ yadeɛ kyeewa yi deɛ to ne kwan mu a ka saa bere bi anka wɔ university ɛsrɛ ho ho mɛboa yɛ ware baabiaa woyɛ a wohwɛ me anaa wotie me momfa bi mɛboa yɛ number no yɛ 0541 126 626 na yɛmpagya yɛ ba yi nyina hɔ bio na Awurade bɛhyia mo. Roma Catholic asafo mowɔ Ghana nyinaa yɛto nsa frɛ mo. Akora yi wohwɛ a yɛsɛ ɔyɛ mass servant. Sa sa. Honourable Asefua Tafo Ah, MP. MP MP. Ɔno nso yɛ mass servant no bi. Ah, okay. Ah, nti wei deɛ wɔwɔ faase ketewa ni. Why honourable mo a monim no momfa ntaage no ma me sɛ wɔmɛ mommoa yɛn. Yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo mommoa yɛn. Akora yi asɛm ayɛ mmɔbɔ. Yɛpa mo akyɛw. A wo ka wo deɛ si na Kofi nso mɛka ne deɛ na yɛnya ho kwan. Sɛ adɔfoɔ, mesrɛ yi Kofi deɛ. kɔtena wo wɔfa akonnwa yi so. Sɛ bɛnhwɛ me no bɛmmoa akwadaa no ma me. Nyankopɔn nka biaa akoma. Nea ɔwɔ biaa no ɔnyi nhyɛ Nyame animuonyam ma akwadaa yi ɔntumi ngyina ne nan so Ei, ma me. ewiase ehu o, mekɔto nsuo agu kɛkɛ. Kyerɛ sɛ ne nan no aka bɔ mu koraa ne saa. Ɛɛ, saa na ayɛ yi. Nti ɔnante ne sɛ, ɔnante saa ne kyerɛ sɛ nsuo ndi n'akyi. Ne meyɛ toobo, toobo, toobo. Kyerɛ sɛ wosɔ no, wosɔ ne mu sei a, ɔntumi ntene ne mu. Nti sɛnea ɔkonkon hɔ no ara ne kyerɛ sɛ di n'akyi. Yɛ bɛɛpo no kita poma yi ne meka sɛ hwɛ yie. Tiles no nso wode si so woanhwɛ yie a ɔpaw a, ɔno nso akɔfa asɛm aba. Nti ɔkɔ saa a ne di n'akyi saa. Na wobɛtumi adi n'akyi saa nte? No. Sɛ mpo nwɔ ahoɔden bi saa koraa nka ɔnham. Nka ɔnham. Kofi, wa wahe na wokɔ eh, SS no? Atwa me kɔ no wɔ Suma Nkum. Suma Secondary. Aw. Ne yɛfrɛ wo sɛ Kennedy dɛn? Yɛboa. Aw, agye yɛboa. My husband. Aw. Me kasa w'asɛm etwa to kyerɛ Ghana ne wiase nyinaa sɛ wo srɛ wɔn wo nni boafoɔ biara wo mpɛ sɛ wo daakye nso wo bɛyɛ burden asrɛsrɛ adeɛ wo pɛ sɛ wo kɔ school nti wɔn mmoa wo why bue w'ano. Nea meka kyerɛ adɔfoɔ ne sɛ mesrɛ obi biara Aw. nea esi m'ani so pɛ sɛ menyini na mebɛhwɛ me nana. Ah. Firi sɛ ɔno ara na wate me fam me nkwadaa-berɛ mu abɛduru sɛ Ah. biribiara nka ho. Me papa deɛ menni no koraa da. Me papa koraa da. Nti mesrɛ sɛ adɔfoɔ obiara mmoa me. Biribiara, ketewa biara nsua. Mesrɛ mo. Ante ho ba bɛgye mo sɛ lɔle fɛɛ. Sɛ Yɛfiri Sunyani Sotia no bɛsi ha deɛ, sɛ bɛyɛ 2 million. Yo, mema mo 2 million na mofa. Tina, Tina, atea. Kɔyi me purse black ne bra. Abusuafoɔ yɛn nyinaa yɛafɔ yɛwerɛ aho sɛ akwadaa te TV so sɛ ɔni obiara. Ne nana na ahwɛ no firi ne nkwadaa berɛ mu. Ne se kwasampani no deɛ, wadwane yɛnnim baabi ɔwɔ. Yɛnyɛ yɛn adwene nso sɛ yɛkɔhwehwɛ no. Yɛnnya ho. Yɛnnya ho nkɔhwehwɛ no. Na Awurade, ɔbɛhwɛ akɔda yi. Me deɛ menim Nyame a magye no adi sɛ yɛayɛ no sei no, firi kyena ɛba no, ɛbɛka obi akoma na wahu yɛn ba yi mmɔbɔ. Yɛsrɛ mo, mo a monim Honourable Asefua, ɔno ara na menim sɛ ɔyɛ panin a ɔyɛ mass servant yi bi, ahaa, nti na mabɔ ne din abɔ abɔ no. Montaage no ma yɛn na ɔmo mmɛboa yɛn na akɔda yi nkɔfiri ne surgery no ase. Yoo. Ma, magya mo kwan, wai, akwadaa no kɔyi lɔɔre fa abrɛ mo, nti ɔkyena deɛ ɛbɛsi biara mɛ, mɛfrɛ mo, wai. Yoo. Ae, sɛ mobɛ, monkɔ, ae, afei na nkurɔfoɔ astate frɛfrɛ, nti ɛbɛduru ɔkyena no, deɛ yɛn nsa ka biara yɛbɛfrɛ wo, ne abɔ mo amaneɛ, wai. Mo, mo kwan no wa, mpɛ sɛ yɛbɛha mo adwene, ae, yoo. Nti mese me ba no nkɔyi lɔɔre fɛ mmerɛ mo. Yoo. Ohia ni mu ɔhare o na abra mpa. Ne deɛ nokorɛ na woka asɛm bi yadeɛ akɛseɛ akɛseɛ ɛbɔ nnipa no ahiafoɔ paa na my lady Kyerɛ sɛ wodwene ho a. Wodwene ho a wonte aseɛ ɔyɛ sikani bi a 1.3 billion nyɛ ne sika ɔsɛ sɛ aberewa nisuo na ɔte TV so su. Ne nana. Ebi nni hɔ. Ahwɛ na atumi awie SS. Awie SS. Kɔlaa no nso nim adeɛ. Nim adeɛ. So ɔho. Ebi nni hɔ. Wɔn sɛ mekae sɛ ɔtɔn n'asaase wɔ kurom hɔ nyinaa koraa, wonnya sika no mfa akwadaa no nkɔ. Na ɔsɛ ɔnhuu bi koraa da. Ɔnhuu bi da wɔ fie hɔ. Ne krakye a ɔde no bɛtu ne ho ɛna sɛ sɛ wadi ayɛ no. Yɛbɛsrɛ wɔn a ɛhwɛ yɛ. My lady, mpanimfoɔ bi. Wɔn frɛ kakrakra. Mpanimfoɔ bi wɔ hɔnom a my lady, ahummɔborɔ wɔ wɔn afa. Yɛbɛsrɛ wɔn. sɛ wɔn mmɛboa yɛ wɔ saa kwan no so. Ɛyɛ ɛɛ ɔpanin Ibrahim Mahama. Ah, yɛ papa Ibrahim Mahama. Yɛ papa. Mm. Malady wayɛ bebrebee. Nti mo a mo tie yɛ TikTok foɔ no, hwan obi a wote yɛ nka bi a, mo dɛ mo fa ntaage no ma yɛ sɛ ɔmmɛboa ɛyɛ aberanteɛ ma yɛ. Ebi sɛ wayɛ bebrebee. Ohu sɛ nneɛma ɛɛkɔ kyew a na wabɛboa. Ɛna ɛɛ yɛ papa yi ɛɛ Doctor Ɔsɛe Kwame Despite, ɔno nso ɔtaa yɛ bi. Wayɛ yɛ bia bebree ama yɛahu. Wɔn nyinaa mɛsɔ yɛ mu na yɛnhwɛ akoraɛ na n'anisoadehunu anaa ne tirimupɔ a wabɔ sɛ ɔpɛ sɛ Nyame mmɛpagya no na ɔmmɛhwɛ n'abusuafoɔ no. Nyame mfa mo so na wɔn mmɛboa saa kwan no so. Meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaa yie. Abusua, sɛ obi wɔ mmoa bi a ɔmfa mmoa abaamua yi, na asɛm wei deɛ ɛyɛ awerɛho. Yɛse ahiafoɔ na nneɛma sei ɛto wɔn ampa. Akwadaa a watumi awie sukuu 2024 a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛtoa so ɛna wasɔre sɛ ɔreyɛ adeɛ oh ne sisi twist yi ɔdwene sɛ ɛyɛ normal agya sɛ ɛtwist deɛ obiara adwene sɛ ɛyɛ normal ɛna sisi a na akwadaa no ntumi nnante. Hmm, asɛm wei deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm. Sɛ na maame no te ha sei, ne nana te ha sei te ne su abusua. Metie story wei na me werɛ aho. Na me werɛ aho. Nti no, mowɔ mmoa bi a abusua, momfa mmoa wɔn. Yɛn nso yɛbɛtry yɛ best na yɛatumi aboa wɔn na biribi atumi atɔ di because akwadaa no ɔse ne wasi kɔɔ paase. Hey! Ɛyɛ asɛm o. na n'awofoɔ atumi agya akwadaa wei hɔ de ama ne nana. Nti daakye akwadaa no yɛ yie a, awofoɔ no wɔbɛba. Ɔbɛba abɛda ne ho adi akyerɛ ne ba no sɛ, me na meyɛ wo papa. Ɛɛ, awofoɔ no bi nso reyɛ bi. Akwadaa no si ɔnnim n'awofoɔ. Akwadaa no, ɔsi ɔnnim n'awofoɔ. Nipa a ɔnim no ayɛ ne nana na ɔnim no. Nti awofoɔ no, ɛdɛn na moyɛ sisi a moyɛ nkwadaa no? Mo ara moakɔyɛ mo adeɛ ama ɛba nso aba mu nso a, monhwɛ nkwadaa no nso a mompɛ sɛ mobɛyɛ. Akwadaa no nso ne ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Aw! Abusua asɛm wei deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Na story wei deɛ, yɛntena so sei ara. Yɛbɛ make sure sɛ asɛm a aberewa no de aba ha sei no deɛ, yɛbɛnya solution wɔ mo problem mu. Nti biribi a ɛbɛtɔ fam bi abusua, mede ɛbɛba abɛsom mo. Na hyɛ no nso sɛ aha egu so ara yɛ Emergency Ghana TV ɛso subscribe na like na fa wo comment nso ɛba comment section no ase. Edin a megye so ara ne Kaakyire Maame Asi ne Sen. Abusua, yɛbɛsan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. Makra mo.